Grace ya dom no a waboa yen ama ene ya dansefo de ama ene ya wada na ese fibri bosome de atoso ensia enwumre no nsia brem kase no ena ebraso sebetutu ni srani abasade ama mo Sompa TV so ebesa etwa no ho de afa Sompa 93.1 FM asante mantemo afe sunwane eye Sompa 98.9 ena afe wode wani kiremu on kranza so a ehon so eye Sompa 90.7 and some no ebade dosun de bedi motinti mani bi ni se rajon dramani mahama ma panyi dia tudwa so bebo foto bi na wode aboa apomden ho nsem mu nkiremu wa hasenom sanso so ena ma panyi kro ya hye esoafo ya wono ehwe yensu ani mu adodode so se won hwe se be ya anomabu fishes college no animu yo betimi edi dwuma bi edi afa ho na yakasa ya no Dr. Steve Mante wakasa de tia wo hwe kwan ya kane SIC managing director ya woni nkonsa de afri na adwa so de awraja ni boati abehye na nemo no panyin na kasa de afa ho de ben na wono so enkyire mu no se de akire yen ye hwe ni mu nsa Nyankopon ya adoma wo kirechi da IMF panyimfo betietia wanam achi edro mem hasenum nia wo beyo eni dwumedi ahodo ni nyina no emu nsem ewo hasenom na yade ani bekire mu asante mantam asenum soafo no enso akeka na ho afresh entrefo hia mu asante mantam a sania ne masi kono wada na di ede akire busia ensem ipi ka ho ena enwumre 21st clinic the sciatica expert one maso yasene ya de eba besom wo ochire se sciatica no ene ya de bibre bia no de dru ho a na chese ye ma kwa ahosan miso free drink ni 5G miso so boy ye chi do ma no de kama badwadwumedie bia se no we hia bi ewo ho express group sa kwantu semu nyina da wade bone bonu atoto ho nsem de amaho na Three Center se nipa woni ahoto a na ni nyina da gina yade kro ye no nti kokko sisi yade ene ayemtimo duro ne 3 core capsules wono so wode abodi pia yen enwumre ewo kase eso na Sompa mpanyimfo se yen kan kyerɛ mo se Sompa TV no dodo na efo se ene atekwa mpacho edi dwuma pa na NCF edi dwuma bi amansa kyerɛ kakraba mebi atetekɔ enu ntini manim di fo mu nim ho de riska no di ko dane mawo sebe ya betimi anya Sompa na wahwe yen somo a yede somwo no na yen nyina yenya ho akatua pa enyumeko ya da Roma na wonom ebo ye chidom abo ya donten ama enne no nsiabrem kase no mosomfo ohene ire maame ekua yeboa esia mabronya matena se ya medema no gu ho asaudia ama no Facebook no edi dwuma Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube no Sompa TV abefo online na so ye twa live wo ho www.sompaonline.com ensem no betimi akoho no akokenkan bi so edi afi o madawma ye hwe na ensem no sene esitie no ye ma bemu enom soko enfamamo Yesha samna se edi free man penny his excellency Rajon Dramani Mahama ni diemo na free Ghana for to about 7 December ni muno ya wodi nkunim se peno se Ghana for mahemani monyam enipa ya de awosa ye yenti mehwe na sene amebo ntoa apredwa no mebo na akokọ miamia hodo mantama hodo nyinam no mesa san mechi aba mo nchen na medensa beto nsayem edi aseda rempima siedu edi abremo nam sayo so nte no wo share thank you to na se oframantemo wa akọwie mu ewo atoye mantemo amwatietia na namochi edi afi akọpie mu fifi mantemo na wodru wa pe no se omai biada yebetimi atumpo akyekyere oman ne yakosi mpempen so ya yehwehwe ne mu kwan no a ni nyina ne so omanfo apomde ho nsam no ewo se ema ne hia ye no nte no wakyerese to da bia na nkofo bi yade krankro bi ahye won so se mu yade ana sebrebo ho temachie ebi wo ho ayese akoma yade ne ade eya ne ha dwen pa nipa bi wo ho asika ode behwe ho yade no na akwakoye boache bi di nam sayo so ba mo word na paka besi wabobo no atwe konse do eno no wakyerese waba wa bei no wo behwe na animu animu ya Ghana Medical Care Trust Fund for 2 year wabo edi a wode beto so no ya besa friend say Mahama Cares wode ba beboa se be ya sanyale wo wese ya ati atese e wo my Ghana de hye no bi so no watimi aboa ama wode abo won ho bra. In healthcare,
We will continue to improve our hospitals and continue to improve all levels of our healthcare system. We are going to uncap the National Health Insurance Scheme levy so that the full amount of the levy goes to the National Health Insurance Authority so that they can pay facilities for the treatment that is given to people holding National Health Insurance card. We'll prioritize healthcare, and I'll launch a Ghana Medical Care Trust Fund, popularly called Mahama Cares, to assist individuals with chronic diseases like kidney, liver disease, high blood pressure, cardiac problems. And so this Ghana Medical Care Trust Fund would assist to alleviate the cost of treatment. The Central Region is known for its agricultural potential. We'll continue to support. Abusiani pa yatin and Kane, a Ghana Mampenny, His Excellency, Yera John Dramani Mahama, and Yetia no. Now, was in some at so were running to a bonoko remo 50 months more. Ningina da any son of my fisheries college, you know. Ya dear not paying so better than some mampenino. Wash a share ya sabe and swum namu ye. Any who you made in a day, Benya Mabane, Memma ya womusu ya mebunu, now what Timmy and Yahunim, dear Timmy about Sabeya. 1 hour di hu dwuma no obeti me di aboa wonom ama wadua adwuma mu empuntuo ewe wonso akache na wachese fofia ntwata na adware abamo abanse samu ba MPP amanyoko no ebeji amemo ne boss mfinhia nwotwe na so wachese amemo bone ene pesami nkumi nyame ni monyam no emfa emaye rajondo aman Mahamenti na dankwa akufo ado ba ye no wamfa na ni kura mpa ankoho ya chese fisheries college ya working wasina kaniama kakra bi ebiti se apono tables afen konwa ene niama kakran ketenkete poya bia wonum de besisi wonanka sukuu no watimie bia no wasina dankwa akufo adobai wasenyo na esi yente no wonto aso mane nwie na no waba no wokyerese wosre soafo ya wono hwe nsu wani mu adodode so wonimonyafo Emilia Atasada Roma ni mwanimu ya no wone fotosanfo soafo entokese na wonom hwe kwan pa obefa so ama watimie bia college ni atimi aboa ama enwuma ye efa nsom nam ye ene de keka ho no atimi apagya ni mu e de ama fifi mantemfo. Mankesem market is also one of the markets targeted for modernization under our market enhancement program. This morning, we visited the Anumabo Fisheries College, as you were told by the Vice President. It was a dream of our late President John Evans Atta-Mills. It was packaged and work was started, and it was at an advanced stage of completion for the first phase when we left office. It is unacceptable that for 8 years that project has been abandoned and has not been continued. As I said, the budget is going to be read in March, and we're going to make provision in the budget to continue the project so that by the end of this year, we can open that college for students. Upon completion, the project will be handed over to the University of Cape Coast. Abusia Mampeni John Dramani Mahama and onoso yetie do se match bosumi ni monesa bosumi edi anim na no Ghana yesika sam toto ye ne bobren ni gina bia bia pempe gina no photo sam for the ho sam ne betu dwana de bebo ye ho bra ewo afi wese mu no so de tujo obehwe se Anumabo Fisheries College no obehwe de edin awura mu bie na sika aka wase wode wie no watimi ede awie na bibia so watimi akoye ye to asam no so de amamodia na bosomi etwa mu no January bosomi ne de toso aduonu nso ena mapanyi John Dramani Mahama ebo yewra James Ajenim Boatin din se wonhwe sebe ya SIC Insurance Company Limited no wo betimi akwafa akonwa no ede free Holy Star dua yentumi ensem sebe yo betimi akwakoye managing director na watoto niema ede amadwumekuo no na ena Mami Holy Star wakyerese aha ewiasim hasenum Ghana hasenum yedemra na ye adwuma ne contract ya woni aban ni esan ye no na kyerese emfie no krampo no afe na watwa mu ba kope
na wɔkyerɛ sɛ 2028 January bosomi de di kan no ɛna nka wɔsɛ ne letter no anasa appointment no ne dwumadie no nyinaa kɔ awieyɛ na aban waba wɔatwa afepɛ wɔsɛ wansɔre hɔ na obi foforɔ mɛhyɛ na nan mu di a wɔsɛ wɔnte ne ho ase ɛne ɔmo yɛ ne saa deɛ mpata sika ɛna wɔbɛgye nom saa yɔ so nti no wɔde asɛm no akɔdan kɔɔto na ne nyinaa ne sɛ kɔɔto ɔde akɔ no ɛyɛ adwumakuo no ɛna afei yɛwura agye no buaten yɛ aban na bɔ ne din sɛ wɔmɛhwɛ nyɛ ntotoyɛ nhwɛ akyire ɛsɛ managing director no wɔn mmienu na ɔde wɔn akɔgyina kɔɔto sɛ wɔmɛkyerɛ nsɛm ɛfa ma wɔn nsan sɛ aban no wɔne tumi bia so ɔbɛtumi awɔ ne nkɔnsa firi n'akonnwa so saa na nhyehyɛeɛ mu no wɔhwɛ clause 7 mu hɔ na wɔkyerɛ sɛ wɔso sɛ board of directors anaasɛ bi a wɔn mu wɔ hyɛ ɛwɔ ɛyɛ adwumakuo no mu no ɛna wɔn kora mpo bɛtumi aka sɛ neɛ yɛayɛ nhyiamudeɛ maame holista wɔadwumadie nkɔ so ɛnso yɛ ne nti kɔtena nkyɛn ma obi foforɔ mmra na ɛnyɛ aban wɔ 30% awɔ mu ɛna abɛgyina so tumi ɛde ayɛ saa wɔesei asɛm twetwere yɛbo wɔeka kɔ benkum wɔeka kɔ nifa ɛnam saa yɔsɔm ne civil society activist yɛwura Dr. Steve Manteo abɔ nkɔmmɔ na ebisa ne sɛ deɛ yɛwura John Dramani Mahama manpanyin na gyina sie yɛ wɔsiyɛ awɔ maame holista nkonsa no ɛde yɛwura agye ne mboate aba no ɛyɛ ne kwan so no mmara kwan so ɛna ɔfa yɛ anaasɛ sɛn yɛntie no yɛyi maame no efiri hɔ ɛna yɛyi obi foforɔ sɛ ɔmbɛhyɛ nanan ɛno no ɛne mmara ɛbɔ ebura sɛ medical aka no ɛyɛ board no ɛwɔ tumi sɛ ɔbɛtu saa namɔ no wohwɛ GCBDA a the announcement of the removal of the MD and the replacement no ɛyɛ board no ɛna ɛyɛɛyɛ ɛnti na ɛho asɛm bie ni hɔ maka ne sɛ wie no yɛn nyinaa yɛnhyɛ ne nso sɛ saa asɛm wei no NGC foɔ ɛde akɔ kɔɔto pɛn ɛm sɛ 2021 ɛma Supreme Court ebua yɛ sɛ heads of state-owned enterprises no wɔn mo yɛ no is not terminus kyɛ sɛ wontumi sɛ wɔn mo deɛ no ɛnti sɛ deɛ bi aban bi kɔ nti ɛsɛ wɔn mo nyinaa nso kɔ ɛmo obiara no contract a yɛde maa no appointment nti terms of the contract no ɛsɛ yɛdi so sɛ the contract no ɛnso yɛ a wontumi nyi ne mfiri hɔ saa na mmara no ɛkyerɛ megye di paa sɛ ɛnyɛ buapayɔ megye di paa sɛ bi a ɛfa n'ani so kakra na mede soboa no bɛma wɔn mo a ɛtu no po wɔ mmara kwan so wɔn mo na amoa no ama sɛ sia na akɔduru saa mpɛmpɛn so yi sɛ ɛnyɛ kɔ court sɛ na ame sɛ yɛnyɛ yɛate no akɔda court yi deɛ court bɛbua na obua no sɛ ɔmampanin di pɔw a na deɛ nkekae kakra aba ne record mu Nia yɛte nkɛn ɔyɛ civil society activist Dr. Steve Manteo ɛne ne din yɛnhwɛ na yɛmmɔnwura mu wɔ nsɛm foforɔ mu na ɔman Ghana mpanyinfoɔ hwɛ ne mu kwan sɛ International Monetary Fund yɛtwa ne tia ɛfrɛ wɔnom IMF no wɔn bɛtiatia wɔnam wɔkyi di wɔni akyerɛ mu ɔman Ghana kuropɔn nkrɛmu na wɔba bɛpie mu ne mpanyinfoɔ si nkonnwa nyame yɛ adom a wɔkyerɛkyi ɛyɛ February 8 ya na ba wɔnom ba no wɔnante sie nyina no ɛne sɛ wɔba bɛhwɛ na Ghana sɛnea budget 2025 no ahoboa yi a yɛyɛ sika yɛ pɛsi yɛde wura mu ɛde bɔ yɛn ho bra no wɔba bɛhwɛ na wɔhu ne ntotoyɛ ne sɛnea esi kɔ ebie mu krampo no wɔnom ne Ghana kɛsɛtoɔ yɛ a wɔn ato yɛ a wɔn ɛhwɛ aboa yɛ no wɔkyerɛ sɛ aba foforɔ yɛ a wɔbɛyi ɔno so na ahoboa sɛ wɔde ne ho bɛwura mu yie no so no wɔba no waba bɛhwɛ agye emu nkyerɛmu ɛne ɛyɛ deɛ esi aseɛ kan ɛde afiri aban ne hɔ na ebie mu krampo na wɔde twa toɔ no ɛne sɛ wɔmɛn yɛho ne yɛ no energy sector hɔ no kyerɛ sɛ wɔhaw dodoɔ na no ɛna ɔman Ghanafoɔ yɛahyia ɛwɔ hɔ na no so no wɔba bɛhwɛ na wɔne mpanyinfoɔ akasa na wɔhwɛ kwan yɛ obetimi afɔ so ɛde bi ama ankrankra sɛ bɛyɛ Ghana yɛnyina wɔde ho nsɛm no ebetimi akɔyɛ ɛde ama yɛn na wei ɛne nsɛm kakra yɛ efiri IMF-foɔ ɛnso hɔ ɛba wabla wɔkyerɛkyi ɛyɛ memenda ya 8 February wɔnom ekyire mu ɛwɔ man Ghana mu hasenum Sompa TV suni he enwumre no nsiabrem kasia do na yegu so a yebede mamu no nsam no etwa firi hɔ a wobetie bi di afa Sompa 93.1 FM afa Sompa 98.9 ɛna Sompa 90.7 Facebook no ɛyɛ Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube no so ɛyɛ Sompa TV yenkɔ yanimu en na yekɔ yanimu ana yebo awura mu ɛwɔ banking consultant panyipa ya
eba se sika krabia ho sensem eni sika ho emu ensesemu ni ade no a wodi mu ntentima yetimi kwaji adwen di free ni ho Dr. Richmond Etuahene panyi na no atomo bi kire se edom kuma no ene MPP amanyoko no bregi aye ka se Dr. Johnson Esiama ya ban no apa ne se wonhwe se beya obetimi ahwe kire ede amaga na sika krabia batan se governor Amrado no wakire se eniema bi wo ho wakire se nkoye ebo papa no ne dwumadie mu ntin kebeya yenhwe kora ne enwo ni nkonsa kora mfiri na adwa no so no badabei ena wo mo pese wo mo woni nkonsa firi suei eno na yewra Dr. Richmond to an HSMPP from dede kwa ena mo ye pe obi di Ghana sika sam ya tete chema tese ebu fumpa de da ye yapagya na wa mansa sika sam anim ama adwade nyina ye trokan wo mem asenu mu aye pa yesene mu a se ye hu ye ho no ye ho sobo no nyina betimi de abon PP aba ne so oba ye ntoto ye bone ya wototo ye wo ye sika sam nte no eno ene de abawie sei Dr. Etuahene let us not politicize it because it is we have been in a bad situation. Let me make it clear. Those who are saying that who brought us to this position? Who brought us to this position? The country is owing 66 billion. You have restructured only 45 billion. Then instead of you keeping quiet to let us see how we go around it, people are just making noise. I call it noise. The president said, I have nominated him. And the former governor has gone to tell the president that I'm exiting. Do we need that we leave the seat with nobody there? The country is not in a good position. Abusiania tin nken waben ewo sikasem totoye ene sikakrabia ho nsem so Dr. Richmond Etuahene ene ni din afeye nramu na yanhwese nsabeke enua bema Kwame Redu yamane bofo penye wotonkra wa santimantam aseno maye no a na yenkobisa ne nente ye ya nya ekresa santimantam soofo wonmonyamfo Dr. Frank Amwakohene ebre dika kra wo abra wo hye dwumedi asena tonsa e dia friends and trefo ene asante mantam ase ye bobre ye gina bia senia niema esi kwo de eba ni nyina da wada na di e de akre amansan e de afa ensentrefo so na yenkwai Kwame Redu oba homa ne so ensama hodo bi e ka ho ye to dwa ni nyina da won se ema ye ntie bi Kwame wada romauti en kan ya mo adwo mo akwaba na dio so a ine ami dede bi wo wachitwo ho firi ho ma me ne ni nkomo wada ma what's up ye kakra ye be manage na wo wa he fa say mini aba sabu ya me no kase de abia ye free RCC etre regional minister ashe atena ya wa santi manke mo ho na na ye ko ye sabu ya me no kase de abia ye free ho na entremu kakra ni na ne say na regional minister fufura na waba santi manke mo ma enje ye bia no ewura Grandman Mama Boom din so mayor for information to ready harmo Dr. Frank Amwakohene ene woni ensentrofo ACI na ni na ye said ye banye obehu asante ready harmo enyema hodo a akamu ane de sese oboa ma mampeni no enso boa no na asante mantemu ze tumi ko animu anumu ane wo kire se ebra ne bo ni din ya kwesha wiye no a bomodi aso obenanti asante mantemu na no hwe miahodo a ehia se bi huduma ani ntiro wo hye media no ase ewo RCC hodo ma ye na tena ye so beka ya enche kura no no ade betu dase anaso kwa apon edika ya mponi wo me yo so aforo obetu dase hodo ma ye basa emu akura atena ya edutumi abo ma ye didma ho nam so ema ebra wo tena akonye si de abo modin ase wo nani aka ho na wo be hu ye nimu ene wo kire se wo de hu krata ni bia ene so de bo wo ye hu bi no wo de hu nsem na akwa akodo ma mpeni amerika mu no wo mo bege na fi mo be siesie ho ema na ye owie no odmeni eso etre asante mante bu sanitation le kire ahuni bi hu nsem so wo kire se de bi de ya ye ni biase ne nso so no ena se be siesie ntino wo modia ene Mesia who do anasem wona wo kambi ewu ewo ahuni bi fam no onu mbeka bu na ya ye se aduni na asadimante mu no ati wenza ya ne jesu na odam ne hwe agriculture ho do so e kan ho nsem se
ɛno nso ɛsɛ aduanedie ɛne ne nkɔ no ba ɛne wo no a wɔyɛ ho adwuma nyinaa so wɔ asantuma ntɛmu ano ɛno nso wɔde n'ani bɛhwɛ ɛhɔ efie mu ɔsan so ɛde n'ani ɛka boase bɛkaeɛ a nansenya a ɛna ɔboase ɛnadunu a ɔmo yɛ ɔmo ade nso ɔmo kotu gold ɛwɔ angu gold hɔ nom a ɛno kofi awuo maako nipa nkoro ɛtɔɔyɛ a ɛno nso ɛho asɛm abɛyɛ digya wɔ man mu wɔ se wɔatwerɛtwerɛ ho nsɛm nyinaa ama ɔmampanin nso ade ato mu sɛ saa de wɔtu apamfo a ɔmo nso so ɛhwehwɛ mu na adekora a ɛde wuo no baayɛ ɛne dua a wɔde bɛto ama no ayɛ yie ɛno nso so ɔka ho asɛm wɔ hɔ afei kagyetia ɛhyia a nansea no ahyeɛ ɛne asantuma ntɛmu gye ahyehyɛ a ɛno nso ɛkɔ soɔ no nso so ɔsɛ wɔbɛtu ho anammɔ pa ama no nso so atumi aboa ma deɛdi a asantuma ntɛmu nso bɛnya no so mfiatuma mu na ade baako ɔsan de tu da no sɛ woba galamsey ho asɛm so a wɔse wɔma na wɔtwe mmienu pɛ ɛno tumi no bi ɛfiri ɔmampanin hɔ ɛna abɛka ne nsɛ sɛ wɔma wɔn a wɔahye sɛ obi a wɔde concession ɛwɔ nsuo ho ɛne ne nkɔɔ no ba nsase a yɛmfintiri sɛ nyinaa no ɔsɛ obiara ne mfidie wɔ galamsey site biara no na wɔtwe mmienu wɔmpake nnwuma nyinaa mfimfiri hɔ ansa na wɔne ne dɔm akyerɛ si fam aba abɛhwɛ deɛ ɛkɔ so nti no na wɔtwe mmienu na ɔde ama wɔn a wɔyɛ galamsey ɛho adwuma a wɔwɔ mfidie funtum asase ɛsɛ no ɛma ahokyerɛ ɛde ba asantuma ntɛmu a ɛfiri ɔsan so ɛde n'ani hwɛ security ɛbanbɔ ho nsɛm sɛ sɛdeɛ ɛyɛ na amanfoɔ bi kɔ fie ne adeade a wɔhaw bebrebe ɛwɔ mu a amanfoɔ bi ɛtumi di abɛne bi a ansa na obɛdi fie no mpo yɛanka yi a ne yɛde nnwuma nsɛm ne ɛwurawuro bɛsaa ne nyinaa no so ɛno so wɔka ho asɛm sɛ wɔbɛhwɛ na no so atumi akɔ so yie ama asantuma nso so ayɛ adwuma na biam wɔsan so ɛde to biɛ sɛ wohwɛ trɔtrɔfoɔ a wɔn nso so ɛtwi ɛhyɛn ɛwɔ asantuma ntɛmu hɔ nom a ɔhene yɛ a na ɛtɔ da ɛbɛfiri wo fie anaasɛ aba kurom anaasɛ wofi kurom wapɔ awuru a wɔrekɔ no wobɛtua bɛyɛ mpemanim ansa na wotumi abɛgyem asan akɔ fie na ɛnso akɔyɛ hɔ nti ɛsɛ wɔne adrɔbafoɔ a wɔyɛ saa de nyinaa no bɛhwɛ na ɔma teteɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a kaa nhyɛntiade a amanfoɔ agye mpemanim ɛma wɔn a wɔadi akɔneaba ɛsu ɛwɔ asantuma ntɛmu ya no ne nyinaa nso so atumi akɔ fam adi ama na wɔka ne wɔkyerɛ ne sɛ ne nyɛba Ni aba metu nkapa. Fa ye wie wa ha se no mo hwesa banwuma bi e wo ho asabre ya ye kasa no. Aka sinsemu ni nyina ne se MMDC si ni DC fo na dwuma akwa wi no wasem ne bɔ no tofa ma ye ne ye wie. Aha, ni aba ni na na me bi su pepepa witwa mani wo se wo hwe project ahodo a ɛwɔ Ashanti region had more ba yɛ ɔnante so no ɛyɛ maako ahansia ne bi edu wɔtwe 618 project ɛna saa be no ɔba yɛ a wohu sɛ aka nsinzemu anasimpo yamanfo ebi ensa nso so ho a ni nyina no aka nsinzemu mu ɔkyerɛ sɛ ɛnam sɛ yɛnyi mention measure na sɛ MMDC for no district executive no ɛma mo ma yɛ ni ntino akwayɛ sɛ ɔba sɛ ɔde me nsa kasisi ano a wɔnyɛ kahyefoɔ nti no saa bɛɛ mu deɛ passing sɛ kakra ɛma ɔmampanin a ɔbɔ saa nkurɔfoɔ nyinaa din aba na ɔbɔ adin no mu nyinaa ba ɔmahyɛ yɛ bi a ɛfiri wɔti hɔ no mɛsan sɛ saa dwumadie no ɛyɛ ade a ɔmode common fund sika ɛna yɛ ɛbɔ ho bra no nti no ɛno ɛna mɛba saa executive no anaasɛ MMDC foɔ no ba a ɔmobɛtumi akɔ ho amana yɛ adwuma amana wie na ɔkasa no but the seven is at the my uncle said, yeah, what was so at the Mayo. Yeah, I say, if I didn't that she here, maybe a trouble. It me and far a honor and for back to the 15 states. And about the move also after here, a year or what in terms of that. I don't know, I take a firm stance on it to make sure the fire department bring a firm control over the fire situation in the region. Obasa Manton, I'm so maybe a jump, what is a money, I should have spoken a clash. I am so mad and Kuno, actually, or more, and also investigations, and so are President every year that the white people about to say. Then you should be quite a far front here, the man, you who are Obasa Obasa, that they were looking at it, Tramo, letting Yamua Ama a yard. Yɛbɛtumi abɔ kuro no ban ne abɔ ɛyɛ mmabunu no so ho ban na ɔtɔ mahama ɔso ɛyɛ in ɛwɔ ɛyɛ Jubilee House no ɛnɛma mmienu ana ɔka ho asɛm santemantam deɛ ɛyɛ nneɛma mmiɛnsa ɛde ma yɛ
yɛn sɛ asante mantam no yɛla didi bɔne ɛwɔ ɛyɛ nsuo ɛne mining ɛne deɛ ɛkeka ho in terms of galamsey ɛne illegal mining ho asɛm ɛbɛba mahama na ne so ade hunu mmienu yɛ sɛ forest reserve a ɛyɛ yɛgya gu hɔ asɔman a ɛbɛboa na atuma protect yɛ climate ho nsɛnsɛm no enipa sɛ biribiara ɛyɛ mining anaa aduabubuo biara ho nsɛm ɛkɔ so wɔ forest reserve no ɛno nti no ɔde tu gya sɛ obiara wɔ nneɛma anaa wodi wuduma wɔ forest reserve no biara no ebi so ɔsɛ ɔbɛpapa wɔ nneɛma ɛwɔ fi hɔ yɛahyɛ dwumadie n'ase a yɛde yɛ ɛbɔ mahama anamɔ no ɛba bɛyɛ adwuma ana yɛde yɛ adwuma edu wunim na wunia wɔ forest reserve mu a nneɛma wɔ grace period sɛ wɔde yɛ wɔ nneɛma no paki ne nyinaa fi hɔ na ɔtwe mmienu ntɛm ebi so ɔsɛ wɔyi ne nyinaa yɛ dɛ ɛfi hɔ ane saa mɛma ne nkɛyɛ te sɛ bi aban ne ti bɔɔde na nneɛma a wɔde yɛ adwuma a wɔkɔ kan wo aban no ɛne wo ɛndi yie ɛwɔ mu enim sɛ adwuma na abɛsɛ wɔyɛ a fa pa so ne fa yɛ adwuma no na ntumi mu asɛ deɛ bɛyɛ a ɔman no ɛne ntumi akufuo nyinaa ebɛtumi anya ho mfasoɔ yɛsa atɔ so mmienu. Ewusia ni okasa ye wono ene asante mantam soafo Dr. Frank Amakohene ene ne din afe yenko edom kuma no panyipa ya wogege takra wo jem adema wono me chama minority chief whip brekro na wono ne mrase bedwane de ma de hye yomo ansa wo mado agiri abato ampesua so wono monyafo Frank anodompre wono so akasa de akire MPP achitafo ne nyina da se adaroma etua wo yonko ho a wusi atuaduam ukoto saboa bi si unua so aka chen saboa sole yeso enka nche ne saboa sole me so fi se ofini so wada na wadani e kire wo so na wo se de ba asem no pese wo ka kire won ni nyina da eni se wonyina pintin wo ma wo ho nya den NDC kuo ba bia da wodi intimidation na se ni ha ne se wo ba betietia won fa hodie so wo ba be bram PP ni bi no wase wonyina nka wo hu mo mani ohun se MPP ni bi hu akwa ho yehia mo NDC ni nsem a wo so koka ho ne burokra pa mo NDC fo no na de beba bia ma o ma chom boot for boot esan se ne ma na se de ekọ no NDC fo na pa che se o mo na wo mabanya ba wonu modom kese wo mra hye bedwam nti no wonu fa MPP fo no enye hwe ne no e na wo hye se ba ne sa no mo so ankeka wonu ho a wo mo edom be ye sandpaper na wade nsemi to dwa wa bra okohia party na chitafo e wa brekuma north na ma me ya wono ejiremu e wa MPP amanyoko ne din mu ma me akuafrie anodompre na chese e ho abato ne nkenkan ye no stada no isini nya metu efa metu dwa na no wo chese NDC fo ne ma me ya ono so wo isi aso ye na to kese binte no abibia isini be ya hobo ase wode aba no sunsun so betu dwa no na se yewra ayi mahama yalega na wo wadi animu no akasa ase hunhuna bi no o masa atwe asan wo se wo ma na wotwepe so ma fa abato no sunsun so ametu dwa na wo mo ndiclare e ma me akua free ye se ono ene ye nkonimdifo ade besi enye saa mmiri we ne ba beka se MPP ade hye enye saa mmiri we ne ba beka se primary Islamic support we primary Islamic support we se wo ye MPP ni mapa na wo koto se MPP for ana se MPP ni any NDC ni eko a boa MPP ni no na yem bu NDC ni no kan dia hye Kristo anuonyam. If the NDC led by Mahama Yariga will not be reasonable, no matter say Ablekumanov, based on all the evidence available, Yewinia, no more margin somebody to trust some, they will continue. They are not going to allow the EC to collect Asunjia de Asunjamu Yabi Parliament. BBH say Ablekumanov, Yewini election. Now, Yepasia Shamubo say, yen jamu muda anopa ewia ahemachi everything and anything permissible by law yefri ha the next attack they call IGP so yes na sa emperifo ebu baby sa choi emperifo ebu baby sa sa bofra so mani mamen na bentua and so all the critical stakeholders IGP
electoral commission bibi biara ye be ye kosisa ye be declare ye nu ye kue free ye wo ba be kan ye parliament no ye be hwese be ye dan ye be ye se IGP aye na adwen se obeye hwehan na nkrofoi akoso adi nkwasiasam etutu asam a we will continue to demonstrate me demonstration so me papa Nia wakasa ye wanim no shebedwani di ma de hye ya won mo nsa wo madrochi abato mpasua so wonimonya for franka no dompre ene ni din yenkwai na yenko nananum atsankonwa ya wonom so ewo anro atankonwa nsase ne so wo framantemu wonom kyerese ne ma bi ekoso wani nye ho krada ne nyina ne se na no brada setena koso no hyebedwafo ne ntem ema na wonom esuesu adwene wabla na dom kuma no ba no dani ron monya for Alexander Fanyoma kene kasa na wogina ne naso no ene nsem bi a ekoso no eya ade a yewura Joseph Wachi dankwa wo kyerese wo free mo ne mfi hia da die be saduosia no eho ekasa ho na ekoso ma mezina to Rollins mampanyi ya wanya ne ba bi kwa mampanyi dada wanya ne ba bi ko JJ Rollins ne ba panyi yesi wo sore se wo kasa wo sore ya pe obi hu ba bi ani ni free ba ye Mrashe bedwafo ne mu biada mu bi na cha say tenase wudi ni ba tenase as a daughter of Medra sit down na wonu mu hu nipa kro pote ya waka asasem no eno enananom ya mu wanwo se da bi wonum de hyekan eno sa ababa wazina to Rollins na wo hwe de papa nso dwumedie ya wobedidi abo my Ghana eni kwan se wo bi egina ba bi se mrashe bedwam eno okasa asem we se de kire maame no eno tino animu ya no was speaker of parliament yera case for semana abamba ben se won hwemwa se be ya nipa kro potim na hwebedwani kro ya na no koyi ne kaka sansem ya ensemfra ekre ma mezinato Rollins no won pe na kira kwan na emre bi e wo ho anasa no ye biada no wo mu fa kosamo no onya no na wonum tiretire wonsa na bi se I say yera Samuel Buginapo Dama ngom na shebedwade na aso waka asasem no wasemme ene ejamama hu yentie do. Followed my career and followed my involvement in Ghanaian public life. Will in all modesty attest to the fact that I don't speak in that nature. I don't speak in that manner. The words which are being falsely attributed to me are not words that I will ever use. That's not the way I speak. Secondly, I didn't even know that such words had been uttered. I found that this morning when this trending video was brought to my attention. And what I can say to that is that it's totally false. It cannot be correct. I mean, anybody who's followed my life and career will come to the conclusion that Abu Jinapo will not speak that way. I don't even speak across the aisle when I'm in Parliament. Abusia we na nanu matankonya ya wonum wanwo na wonum so di we ba ya yewra Samuel Abu Jinapo mo declare ne bi koma no a wono so de woka wo ho no wase de a kire no na we am se anto akora betimi ayi asem na mo mu na flamantam so kora de Sante ebo ayabosom kese ne bidi de sen wo mo fa nkọ ho no kra de be yi na ba fast me ja nwunafo abosomfo ne di ya grace minti me mo abusia ai mo mo kan na wo mo keka no we kire won ya se abosomfo ne doso wo na ye firi wona yenkọ yewra Edward Duncan so wa ahoma ne so wono ene trefo panyi edema Ghana Toast Workers Union no na yemisa ne nsem bi sanse soafo ya wono ehwe ya akwan ne akwantempo ho nsem so no wode ababetu dwasa ban no abotirimupo bi sekane ene akwan so sikaje ya na yeje ewa ahyenkafo wo se rotos ne bridge toast no wo mo esa ede ba sanse yi aban na na dankwa akufo no odi wo mo anim yi free wo no sabia so wo hu fasode bi ede ba ye enipa dodo na na ye adwuma wo ho a ye kasa wonum etiti fie ebia musokura na oman ni sika ya na enya de free ho no ye kasa hirabasa enke betimi agege de abo oman no ho bla na so no
mfani mu ne nipa ni mu nyam pente no na dan kwa akufo de na ban eyi firi ho yenkɔ na yenhwɛ sɛ yebenya yewura Edward Duncan hwɛfo panyi de ma eye Ghana Toast Workers Union no na yɛde no abɔ nkɔmɔ sɛ asɛm a minister ne si ede ebenie na sɛn ɛna wɔn mu so wɔ akoma pa so anasɛ sɛn ɛna wɔnom so agye no yenya no na yɛhwɛ sɛ yɛnsa bɛka na ansa na no mizo free drink any 5G mizano sɛ wunya bi ntonye na woton so anasɛ drinks nko ada mpacha wo ya akechire authentic shop bia mu bi wo ho yankase enu aba mu nsuo ɛna yɛ chinchim di ayonte no wunya bi ebetimi aboa ama wanya ahoden na mo yɛ dwabodwumedie sɛ yɛ yiyɔ awadegye anasɛ bia moto party bi no munya bi ebetimi aboa mo 5G mizano so ɛyɛ energy drink mema na boa pa apagya ma hoden mu ɛma bibia sisi na kwan so bɔmɔden afrɛ 0246 270 0246270221 na yanyo so 21st clinic ese siatika yade na oto asintini ye fa ewusisi achintini ye fa ho na afa oto ase ekosi unamro mu ho no wode ne ye wo ye twetwe tutu eno ne siatika no 21st clinic nkwada ena ewo anu adro betimi de eto ase ahye ase eno ti 15 branches ne akire ne ye wo fo ni kire mu kumase ehwe obasisa for radio nche ho ne ye wo sunwane ye wonka domin community 2 nso tema ye wo ho miamia ne dos wo de agiabai na yade nka ye bia da free wuti so kwapem obara na tete wo no wo de akọhwa motu ase de ama massage ekọhwa machine treatment laboratory test ne scan service nyina ye bi wo ho ema ne 0546 patramo fancha me ye fa we 0540 311 0540311311 na 3A Herbal Center yenya we ya ebebo awremu 3A Herbal Center se control say 3 co-capsules no cocoa master me so cocoa sisi yade ne ayebtinu nya bia ebetimi abo akona ke badane heba mist eba ne apidank ebuso ewo ho 0546 107 express group so akwentro hu nsem no wada o man fa bedan no nyanto entotoye enfama sebeye bibia bekotote de ama wakwento no mai bia pesa ukoso se ukodi dwa akosua de anase bia akotena ho abobra no ene ma akoye de ama ene cha kwa wo kumasi ase no asafo labor runabout enkatemale East Legon owatakra de sunya ne tamale ne bibia ni friend 0249 000448 na bibia etimi akoso yensa aka General Secretary Edema Ghana Toast Workers Union no yera Edward Duncan edi ni din panyi power da Roma what yenka Sompa TV so ne yamu adwo amu akwa aba medofo e pacho meto nkapa pacho hona mo te sen nyame adom bibia ekoko ya do bo ade na se aban na dwen ya wasade abani o roto sa hodo ya na kantete na wo ho a MPP abamba obeyi freeway His Excellency John Dramani Mahama aban so se wasade basen na musiji asem we wadama yo me da say na akonya wa mami na menchia otifo na menchia Ghana Toast Workers Union members ni na menchia my ready press release but asema yaka da and aban benefits aka inti I believe the press release is just to officially inform the general public and our citizens in there. In some of our words, when credit Abano intends to reintroduce to. Now, more means the digitalization drive is still on, and Yaka severally there. We are not against digitalization, but yes, rather. Abano so digitalization of the webano on fund na obitumi afa nipa mo aye juma because unemployment is very high in the country and so and aye juma on bosha bani share and over page one for my no juma no nya my nti se juma na o to robada ideally no or there na juma but it one year automation na obitumi afa nkofo mo aye juma ejidi say most motibia say na ye meet His Excellency John Dramani Mahama okache and some of the two boots will be e-card
electronic, maybe people will not be there. If we honor them, no, you there workforce to do better. There's a workforce on the better there. Your members in the new piano being used my auto. Nyon ye to my auto, no, or say now between training on me and training on MP for formation. And as in a more yet mean training on Munus or Musu, you will pray for severance package and a severance pay. I have a mauna to make up the roof for our brabo here. Indeed, the moon come away there, ye shame the Minister for Roads and Highways, Honorable Governor Kwame Buddha this year, in this year. Then we'll have that discussions and then we'll see the way forward on how to help alleviate the suffering of our members. Because the members in Wabrepa, there's a lot of suffering that we are going through as former good workers. Na da mo betimi ne nehia o mo ehun from maybe the agumasum say ebi abosumi we da we na watwe we say mo nya krado ya ne mo besi nkonwa na me pato ye tu coincidentally no and ye tu anamo echo office what say the letter echo to move for seeking audience say that is call on honorable you call any why busy meeting press release about I am one because as a meetings in quarantine we didn't get the opportunity to meet him but the letter too and we are hopeful that by next week we'll get the opportunity to meet him now in meeting common fingers crossed buying there because it is a then I share the celebration to money mama ni them catch him you are say aban we the channel him ashe Yera Edward Kawada ma me fonsi ase no machire nkomo bobia wo ho e besa ba wo nchen bi da se we fra wo je yeso but me that is akunya mama Ebusia ni dinde Edward Duncan yera wono ne trefo panyin edema eye Ghana Toast Workers Union no yen hweda yenyen krato mrata ye bansam no afoforo e wo ha se no mu a ye de beto amso 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo sie mu na fa wo nansia be si ase ho no se ho techima eno ene ye fa na sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sinem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye djuma pa wo mu yenti abaso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enyansam ketua Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hanu ebili baby a gise 21st clinic nkwa womuji bibiduro ene bese o yare no masa de machine aka ho eyayare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womagidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 next 21st clinic wo mo ye sciatica expert Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FU approved. Braka say biabon waso a ne dwumedi wo ni pedwe biara pondei ene na brabo mu ne hiye pa enye prekese nko nuaba ne haban bi ti se ko nsusu a abonye no media akeka ho mu kra enyenunu ahodo a ekwa anyim yi ankasa prekese ne se nuaba bi dom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye prekese powder sisi ni pedua na ba kwa ahodo no ho ban afrin pani yade ne yade ahodo pi ho fa enkulate de ma ba ko feduane anopa ne enumre anafa enkulate de ma ba ko woni sushie yeti anopani anumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to King's Walk Heba ni Harris Heba Accra Okesi Drugly Dani Heba Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ni Green Light Pharmacy Sunyane Cash and Carry Supermarket Asantwa Heba ni Bibidro Depot Techiman Sewa Heba Mampong etufo mfre 0550 19 15 14 prekese powder aduane san ye dro FD ahwehwe sankra to mu agye atum Sewa, we want you. No, no, we decide so quite but you.
Greco, afraid of Rebecca. Then cut our cranny. I need my connection for the for secret when you're training the Musan. Oh, Express Group had diamonds. I can't lie for. Open so to Quanco Siadia. Express Group do be called mindy to say Canada, US, Australia, UK, any Germany. Say a tour and as a visit and so on. Express Group do be called Dubai, Canada, US, Australia, any Germany. No one person to Quanco Jumansu, bits me the work of Dubai, Qatar, and also South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure Kwaro Kumasi as a by one about Accra so Amu Nation First Light, Tama Amu Community 18 Lashabi Girl Filling Station. Promo Ahmad Shofo so 055-555-0067 and 0249-000448. Sompa TV, Emma Aketiapa. Emma Aketiapa adeshimai ma yadamu ase ama monetwe no nsiabrem kase no Sompa TV so edna yegusu ayebede mamono yentu ansam no so enfama mu ana yekwo antwa kroba akoya no wo eyekwa abre east mensi mu wasantemantama senom adehia no etrese wankasa wuti ho ayibone wo hwe sane ne mesi kona eto se adwafa mpie to blem ni nyina ne se contractor ya woyi wonom kwan no wachese se mfutro bia ebo wonom no amesese wadwedie ama wonua ne nyina da enubone anase mfutro na ma ne nyina da sese ama wonhwe ya nyalwa hodo ne betide asi wonso nti no mfutro na do so nti no wasre contractor no ene mpanyimfo sa da roma woma won hom ne so na won ho enye ha wo kwan ye no so sebe ya wonso no won kwote yade daache ewo ekwan ye no ho yama nipa bibiri aw na yade bibiri abakuru mu na ayampase se banfo ntu wana mo amwa nto amaya ebema ye ka bibiri kra beto ye kuru mu na woto ade na nipa ne ba ade a woto no na nnura ya no ba na ayeda na tse de yes we said you walk kana nipa bia no ibi me chema ta ade kra ebedwa nyina na ifisi poto ate se bi nipa bia se nipa ndi be ko ni na ya ade tete ye ni boy nkola ba ha betwa de school fo nkola no ma so ma ta ate se omuso mu sika nto mu nto bi mu kra jama wo fo no kra no mu hu de omo enye se de ka yi ba se o fo yama bia nya kama mai nipa ni tinta ba enva de ko ta ko do bi ya ge to mu nyina ajai ya de to yama so bia ehiri yama de dira ba ba sa because Frank wa me to ade okra me to ade 4 years enye na menu mi komo haye e futro kwa na ebuye ba fo mo ka so me water so ko pesika asa dia water kwa no so mo musika ye water so onka mudu so be guso amaye ka about 12 nka musa de bi ma be guso 4 nka da be so de se wona wo ye we ye de se wo fro no mo musika ne awota wan fro mo ma so da ade kwa ti gude na nu te mo na kofa na asere mfutro kata eche o himgu o ga se semlo na gu ta ma ya lepa na de bia obi asa mi kata atime futro de na mu go pa ye na kura ese me ba no na te ma beta che anche kura na mi ruade kura mi timinda mfutro ye una mane pa yasa abaya tia wo bia contractor se do so tia mana kwanya maye na pa we da wa chepa ye ko tare da ini te be ya ma ye da ni nya ka na de to aba na se be yan ka do nya asundwe na sila ye hunu so mo yasa na mama ya gya sante mo ya kwa ma yasa de em ekra em da futun de se ade pa obi e komple si mo mo kwa mo de edi be nyema mfon nyema kwa do to ba nya di target so that's him some mo dan na edi ya mo nya ni bia ba kwa so tu ya bia kama so mo to mo na mo
Kumasi Antwa, adihye ni binitimemuphobia otonton nuane etetete ben kwa ho no na wonso ode nsem ya tudwa no na ye free ho na ye fa ye ni nkyeremu wo NDC mabunu eku ahodo bi a waka won ho abomu meche coalition of NDC youth group ye no wasante mantama senom na mabunu ni bi nso a won mo atwema nwa bieja no wonu mienu atokesa to wachita ye de mana na sarebedi akon se wono eni nipa ba ko ya wososo se mampanyi John Dramani Mahama obetimi enya ni daso ne ahotoso wonimu se wo pe obi amana beye eye keme boss a wahwese papa kane na twema nwa bieje kropon no assembly no no enana etua no SMC wo no social ndwumedie na hotia netil se ne woni nipa sikasa eni adwumaso ya wo boy ye no a na chese de onim to no ene ede ni gina twere no anu ntino mampanyi hwe na wompa yewura yi sebe ya keme boss no de dwumedie ne be hye ne nsa wada sansam wanyina di ede kire wa brand net wo friend central phone shemu ewo ebu akwa ye kwonkwote won kandifo you see basit ya dodo na friend asasi j bra wo so akasemu ano wo kasa ne nsemu a wo seye Mahama tipa so da yepa na ye ka kire ne se yewura na asa bedi ako ne kata na du nanimu a na da wo ma omo aye na won fatumi ne ma yewura na asa bedi ako no ma mehwe ke me so ya kasa obi bebi sase die nti a yeta yewura echi ne se efi se NDC amanyokuo ko opposition mfie be se nwotwe papa yi na ada otumi de ne car ne private car wo use pick up e donate ma party se emfanye party adwuma ono an car wo timu wo brande car no NDC the year NDC adwuma for the past 8 years and sana NDC e ba ban mu ya ka papa ne numadi a wadie wo NDC amanyokuo mu a na ese fatase yedi keme akonwa ne yede e ma no NDC ye dwumadie kese pa ye kan ye di ho adanse a na mansan nyina ani age ho ye Parliamentary hospital ye wura tam ene ba ye wo hwe gina ne na so emme ye kodu ba bia ye nim se nche kwa ye wura John Dramani Mahama e be ba be dwumadie na no odi no to nchen a ye wura na answer bedi akon constituency ba ko be se nson na region for the share ne nsa se won hwe ni wonni mu dwuma no nyem ntutu ye mfa mo NDC emiemma abamu mpa dwumadie de ma ye wura wo hwe ahanom mankranso wadidwama tepa anom ne mponua ne ade a dwumadie a ye de ma ye wura wo hwe ye ama mpompempe a me ne mo kasai adidwama seat betimi bo mo ye ne ye den eji ya ye hwe ni mu se tepa ne mankranso po nyame ya adom a yeguso a ye ka ho asem a ye betimi agide aka NDC seat hunti ye wura na asare bedi akode ni nyuma a waye ene kire so obetimi aye na mpanifo ka asem bia de pa om se etire wo hono ma ye nhye kotodweche ye wura na dwumadie ne fatase ye de ma no ye ka nimdie ntotoye amamre kwan so busiana chesa ni okasa ye Yusuf Basi dodo na friend asasi j wono ene NDC mebunu kwa hodo ya waka won ho abom no won kandifo ye ne wakasa ye enu achi no echitafo ni bi nso se kwasi menka wanso owo bi se chiramansan ye ba ka fa na dwumadie no se NDC amanyokuru na aba power ene ya hu se dible bebila atoto aye ple ene ye ni aya de hye na na sa bedi akonso akwa forms a opeke me boss papa no wonim de titru ye ma sei papa no wa badaye ma ya ankasa ye ne nam no wo mbele ne ho asema minim se kere ma adwuma so dodo na agina ma so e ma so bibi kitu abi ne ya tini so ne papa no wa badaye a minim se ka badaye ye kama ma ene wa badaye de so papa no wa badaye gina te se ema timi de minim se se nyame boa ne de mana na asal bedi ako a de ma hwehwe no kuma si nyina ye nsa be ka se de osi ebdo nipa se de osi wa yemuye ene tima yehunu se wonu ni pa se John Dramani Mahama yewura so boni di a obetumi aye adwuma ni ye ama party ma a wo Ashanti wedding hanu no obia nsabeka ne sone ne de enti yesre yewura se omo papa ni din ne tituru kwa mponi se yehwe kumasi a yehwe grabafo yehwe edwadifo ma ani ade a
papa no ni hwe ehuna enam se waye MC plant wonyaye ene entity a wonyaye ntino ebetimi atoto saa ne ma no ama driver for nkonko basa bebi ani e pamom jodifo ma bebia ne pamu wo mo se di congestion ne pamom ne ma mu tifie ne mu su na driver for ye chichi wo mo ni se papa no se de wuti wo timan odentino obeya ntutu ya masa ne ma nyina no en ha obia amu Abusia yen kwagu kasia no abrim ewo oforikrom abato mpesua so enu ada eni oforikrom bia fro ga ho no eya ade ayanti asem de ni nyina ne se fitwe hia ya dankra bese dumiensa eja tomu wabra na wo momo ofie wo nyina da obi akwa adwumenti no eja pade ne de ni nyina hyedrebe wo manfa pin ewo ho we akwa ya ra ho sempa ambe ne won monyafo ya wo no oforikrom west abato bia ye won monyafo Joshua ofori adwetwe nkomo sania sabre ene emesiti enu abaabi a wonya edema wonu medai wono ho akọ yensensebe mu no ene ma hodo ya sabre kura no kire se wohia no ho nkomo twetwe ne wode to so mpaka sefo anim sei no wo ofori ko no sipa chebi next year na maka bentua kura mpo mu ni bi eda ho fe omo release item eni se eja obi mu ka disaster this year we will call up Abuano, a woman be down because enjoy a cake and send come on buckets, a woman mattress, crown can leave. A woman will bet me that's so, and also some guy in power, make me a happy guy, a boy may be answer my most so you need to say a 2 by and say into MC this is when you know at the other end, a full crew, you know, MC into a being so called making the or betting me, I can say. Okay, well, come on, a deal on the common one because MC MOS which is the account of that company, and the MC has to say more, and the corner of us or the common one. And so far, the NTO, apart from the Parliamentary, what's out about Saturday and Copoya Dema, or the back now, you have to see, I don't know, when 2 of the anchor, they are coming an honorable position, we are family member. Many another and they are boy, you saw a Now, National Disaster Management Organization ye trying to friend Nadmo no. Oforikrom for ese bentu akure bi na ho. Ena nkaboki te krampo monye bi anya mattress di amankofo a ye ka se wonu otitu aka wonsem san ja ase wonu maja pade na o chese electrician bi oti wonu akrampo okoji obi sika 20,000 se ne na nko de akototo ne ma be na adwuma sika ni nyina hye yare ho semti no mo a mo kwankofo moa Yankopon enka mwakoma na monko sankofo wese mu asebe ya wonso no asetena ne nye DP enfama wonom yebegina ase nom na ye de aseda e de ama akosua so mu asodela na na iremese se Japan wono ne tena fidie na chi nchim ni fruma ma yo se kru kire nsem ni bi ma edita e ma no so se mu a ye bekenka de ma mo kuku Veronica Jan don so boa ye mame ya Grace Adepa Adum na da Roman na social media handles no Facebook, YouTube, and online ni nyina da share yen tie yen ewo ho. Buzi the caption man afei Ransford na ya school fees omu nyina fam de ka ho bi and na wotimete yen ka ye fa sedama news crew. Ya one more Sompa 98.9 ka se dem. Ekwenya kwablo no man ne dom osunyane afei Sompa 90.7 so apam da ne dom no esomo ewo nkranza na nana ya abo amakoso ejewa mo ene wo mo maka nso bo aye ewo Sompa 93.1 kase dem medi do ohene re maame ekua yaboa esiama bronya obetimi aframa abrewati anwumrei me na meje brani adaja me de ma no begu nsem ne ho asaw de mamo ye de si ane asori nkonwa so atwa ye ho abaye ba enkai bo nsem kakra wo ye wie ya pe na asempeni padwumedie no eto aso